Agya Koo Nimo akamfo Nana Ampadu ɔfan tosoɔ miensa. Ghana Nnwomtofoɔ Hene. Na ɔde n'adwen yɛ nnwoma foforɔ. Nana Ampadu de n'adwene yɛ nnwoma foforɔ berɛ nyinaa. Enti ɛmaa ne nnwom danso. Wamfa aborɔfo nnwom nyegyeeɛ amfrafra ne Highlife nnwom a ɔde sankuo bɔ no mu. Deɛ na ɛda n'akoma so paa ne sɛ ɔbɛyɛ nnwom nyegyeeɛ a atiefoɔ bɛtumi de adi asa. Ɔdii akoten paa wɔ nnɛyi Highlife nnwomtoɔ mu. Wɔ afe apem ahankron ne aduɔson kɔsi afe apem ahankron ne aduɔkron mfeɛ mu hɔ no. Sɛ wopɛ Ghana Highlife nnwom a ɔmanfoɔ agye atom paa a worentumi nyi Nana Ampadu mfiri mu. Ne nnwom no di nkanyan soronko ma nnɛyi Afro Highlife nnwom no. Esiane sɛ ɔbɔɔ nnwom a emu nsɛm yɛ dɛ na afotuo wɔ mu mfeɛ pii nti, ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔmanfoɔ bɛfrɛɛ no Nnwomtofoɔ Hene. Ne nnwom mu nsɛm hyɛ abrabɔ pa ho nkuran na ɔdae ne so adi kyerɛ n'atiefoɔ. Nana Ampadu tumi de mmoa, ɔdɔ, owuo, agyapadeɛ ne adwumayɛ ka nipa nneyɛe ho nsɛm wɔ ne nnwomtoɔ mu. Nyansa wɔ ne nnwom mu na ɔnam ebusɛm ne anonsɛm so tu atiefoɔ fo. Agya Koo Nimo kae sɛ Nana Ampadu nnwom a ɔpɛ paa ne Akwantifi Wuo ne Ɔman Bo Adwo. Agyapadeɛ mankyirima. Ɛnsɛ sɛ adwumaso no a Nana Ampadu abɔ no yɛ ɔkwa da. Ɔnam anansesɛm ne mfato ho so ɛbɔ nnwom. Ɔyɛ ne fam deɛ. Ne sɛ nti, ɛho bɛhia sɛ yɛhyehyɛ sukuu bi a yɛde bɛkae no. Wei bɛma nkyirima asua ne nnwom ho adeɛ, na yɛnam saa yɛ so akora deɛ ɔde agyaeɛ no so afebɔɔ. Nana Ampadu agya yɛn agyapadeɛ a ɛso mbo paa. Anyuma beto yei, madamfo iboni bi ɛna ɔde nsɛm maa me. Na motia yeye ɔha. Memo ato nnwom no ɛwɔ ibo kasa mu akyerɛ mo. Ɛyɛ mo de amon fansɛm wɔ nhyia no ma me. Okay now, make una go.